It is him for no sen, yen is a war, a Nsuatre Semubia, only a Nsuatre fan to my penfra, ye here for Hudi, and until Nananom of France, they will pay. Too many bass in India Kunya, ya bear mass in India Kunya. Bema bebe di kusi asefo kusi no ye bema bema sini ye konwa enti onkan ya konwa no ho bi onye de hye a odi ye konwa no bi a oyejie tinsra no first no ye matadis ni pa onso ni nyame no nja ni o kire okay kada na ye kanyina na se okay mama asungbe baba kroma sa na ahensam ojo Sahine and any problem bia what can be bia ne manfo etie ma chrono koso chrono da hwache ahensama se chrono die besre ne bia person kura ni kuro adenti no person mo sen ye de ye kuro na kura wo de yesra mo pa na bia ne nsa chance no yesra na ni die kwanso Fanto na yenye ye kuro na mpuntu no enye adwuma maye na yufu no mobo wo plane ma bibi bia nkoso sei kuro na sei yesra Nananom ye nsa wo so bia ne hugo asem we mbia yesra no onyine ho mfirim na yenye ye kuro no emfa ne ntoma pamfira na nyese ne Nsuatre tie efri tete na de krono essay ena ma hensem nti edamase se jana be pai na se eniema ebe tutoyi na infone ka asembi se efu na se wa no a na eka ho efu na wa no a na eka ho enuti asemi die wo se ye ton a ye koso aton Kusi say, Ibina, your obeto. And the saying, I'm say, and Chippy, Nananom Keshiaha. Obo boy, Chidom, Nanama Trampunya. Boy addition, Chidom, a 2 pia, me a kind Yensema, a higher. And some of the Ubi Chila Obeka, na, Oyanka, some nature. A some nature crowd. Nancy so Ubia, not some year day. So the asema na otana asem nani abadwa 40 wa mo ka ase no ana de de oka otu no boase a oka no na obe na moyie wachire ho babi na otutumatu na osese ka no kwa ka ase no yenka na yenti amika sa ne se asemi ebeto we ache na babi a adu no aya asema atwa na esa se nipa no a oni yedi no na asem nye denti bibia ofa kuntuna se anase ofa kwabone so pese odi hadwen me bi atwa mu oma nipa be fro aya woli anfie woli tisim senka omoma na ye oye na bi o ha anase omku nipa to ha na nya se kane de na prof kama ombe ku nipa to ha ku nipa mensa wa abonte so ho na police for be ji fi ha kenta so ma fi ha botuo ma fi ha ti se de fi ni dwa so ana se uba ha na kutre ene mmoa a ehu ne omote ha foi afu ahimfi ha fu nwia kra utwa bi kra epaya ebe yi ni nyina na isikasem ka dipa boy ka Nananom boy ansana omo ejisa FIE esi ho ka sisi a ehuri enya asama edafa kura na eno sa plan sa rough tactics no ne aje kwan onya de hye enso so oye na odi atana sanani na sempo wadi foro on person koso bia be koso ewo krom ha na mranche ne mabawa anya adwuma aye ebise mine bia anase government bia obeba no
odi kan hwe ba bia ehojo asundue wo na ono watimi aye de ono so pese oye de boa amafo mo ho na onim santi no on pese asundue be ba na yes aban bia ye man no waye nti otane nsem na ni ya ka kire court se omo me gazette na ha omo fa na nkraka enfa nko National House of Chiefs na omo gazette no on register na omo gazette no na aban ehu no na on so hu aban se be ya MP no be frɛ na be de don be ba wa kana hiasem e de ayeden a kire omo na no ne alternate se be ya emaso aje kra so nye de hie se be aduasa ne nana aye frɛ no kusi autoso mienu obedi akonwa no ono onye de hie nana amatia ne ba no amatia na sefo no obedi akonwa no esansa onye de hie nti wa huso na hina frafa akonwa obe wai akọ ansa na wa o se wo de patapa ka se wo ba be fura ne eba no aje kran anya de hie na ne nana kusia babi o no soso onye de hie enti bra kusia babi o omudumbo ano nana Kofi Antepim obo ano mane be di akonwa no nana Kofi Antepim fie ne Kofi hene fie dabi Kofi Antepim fie na edene koye Kofi Antepim ono no bo ano mane be di akonwa no Kofi Antepim fie ono ani fie na odene san kokotena ho so ni hene wati bida se wo ya dehia wo kuro bi so na wo ni fie wo ho na nkonwa no a nananom nkonwa a omo abre ho omo abọ ho ban fi tititi ntrede edi adru san pempesue na wo be de konwa ma wa se pe ba bi fagu a na se na wo bọ mokwa wo sre ba bi na Kofi Antepim fie na odi nkonwa ne kokogu ye Jase ofri jase ofri kraso what be that na ye ka se wonya de hia osi afari aje kranya de hia na obo modna se na nan so a na na hina franfo auto so mienu e therefore hina franfo auto so mienu o person na djuma e kwa na ye ka se oh yanka so enunti ma sansam ni nyina ekoso enyehwe na nana no edu bibia ono de asundwe nko a ye kodi asam kura na ye dibi ma esese ye bose no na wa boya no se wa kasa kire ye se munyai ono de ahu bi pen o se ye kiro na de ohu bi da no pe bia hwe prof ta no hu ye nipa nan ni wu ye ba ko wu ofia me asasu wu abonten so on pese mo de hwegu bia beba enu ntini ma ni nyina mu oboya no na nie ka ebe ye no be chende oye no ensusu no nana ompe basabasa ensusu sa no ogusu a ode na mi di kankan se efu no wa no soso a na e ka o na mo wa fa no di afa kwan a etene wa fa nie tren ne kwan so ne opese o di consolidate the position se ono ne ye man ni okroma et mi mase krom ha ebenya ahifunienu et esida se ebenya ahifunienu tane no alternate esida ye tia esida nse nana wo broni say all the state apparatus our ahifie our nkonwa our nananom atrakonwa aye divisional chiefs ne south chiefs our na de share mienu a mo boni chidom ko mienu a headman force so bo chidom or registrar until dia be bio na se woti ba bi na nasuma hene oti suma na o ka se ha nyifu mienu tinwa ba na wo na nasuma hene dia wo dia nka ye nyina na yesu na ye nyina yesu na bisu na so kane abehweba ni se nsu oba na o pese o kire se na nasuma hene wo de mi bisa
Yamina, yes, one of the soon. Oh, young, oh, Nano ada ne be gazette. Nano ada ne be gazette. I don't tell my what film when you want it in tea, Ujran chamber be, ne, or Kutia, Umia. I didn't hear, so yes, sir. Now, Dormaahene so dear, Yama wakomasi, Yama wakomasi, Yama wakomasi. Anuti, Jai, your life, my. Now you pay my honey. You establish your mind now. On your man, Punto Coso. Oh, person, Punto Coso, and money ha. Yet, pay Punto. And now, young Punto noa. Oh, a comma now. A advantage mawana. Oh, interest won't. So, interest woman. Interest not come in here. You who can be fast. Now, I hear. Now, as a position. Ne obia ono de na san o wa mo pia na abomachi na mo gina ho mo amba be dinanim na mo akoma no nipa wo ye House of Chiefs president bono House of Chiefs obaye problems all over boma brekum na no ada brekum so asoja adan nsam dia bi wo ho a ese meka na edu ba bi a na ma twedin suma ane doma kro ya mi bi so ye mo be attack ye okrom ha me boa kokoye research se me boa kokoye research doma ni suma mo be attack ye okrom mo de attack brekum efi ho no mo ba ha ene ne ya kan nchibra ko no e Dormaahene suma be kan obi atese Dormaahene suma be attack ye ha a efe ni hunu manasa e nchibra ko no yentam Nsuatre hene entam hena franfo entam ene sa nchibra no ya mani hunu eda ni nyina efi mo sa ehefo mienu mo ne mo be attack ye mo no be to share so ha se me boa minim said uni na adam ayeye na yes history sentiment history repeats itself unika and no pretrodo sumane toma deben mo jafie ho adekura mo jafie ho no monka na se both ye niska kra ya ko wo bosia atuama aye yesram aje kranya de hye aje kranya ne ni ahimfo mienu so ha ye wo bia ye de na pim ye de na apim akonwa so emprensa owo ni konwa na wo ko kumasi na ye ko tutu pada bu so kumasi a wo se no ye hene unko nyawe agwa fie we enunti ye de kan se aje kranya de hye nti we janachi dia janachi di ma yeso ye hontoye ebi se nya de a ye jamu ne ye jamu tana so be so bo hene so ma no wo doma ho a bo fa ne ko hope hene na fa bo man person position wo na ni di wo ya beti ya ne say or second masters ya the second masters ni di hene tete ho no na wo di hene no na yi wa na ko school da hena ko si no wa ko school da aso bia man ba bia wa pin so adu o say second masters enti na ne ka say ode and so what enti die ne ka say de enti die ya nyen de so enti ya de kan sa no de ya ka bebri na senka ya de anka yufu ni me kasa kiro mo a nka ebeye asanfufo nka me wo nsama a wo so ebise ya de enim ya kan ma nsana na ya se kan bia ya kan wo ha enti sabi de emse nya de a meka de aseni ba brebri na mo de nika e de atwa to ne se nana hema kan se adehye mpanifo omunhia nana badu fi na omuntwe tonto na omunyi dehye ba ko emfa mo a ono efise ono onte ha
onim hasem yenim ba be wa adehye no yenim o so no ye hema de na momo onima adehye no ti osre se adehye mpanyfo meboa na na kire me na na dwa no mo ha mu dia danse na ni nyina so na mekom bi ya transfer che bia nipa wo se unim ha adehye no aya dani for free ani adani se obi amfa ni nipa mra mas akura dwane da bene na patante wo kro ya ka kire se unim adehye no na be bere no san hu adehye na wo se ye fa wo mra na wo nyi bi na teze ba bibia fa ba bi makoba atwi makoba bi eno ne emane basa na nka ti sa nka etimi mase ade aye di ho abobo anu babai ese katre momoja watu bibu na wo mnebi ye gusu aye ye ntutuye no a na for free ye gudi na wa be ma ase no se obi munjai na obi afa candidate mra na tese onim de oye na ni na so ye hu ni na enti de ye kan se ade kwanya de hye se wo ohima no na na so makasin se ya de a oti krom ha eno ti na absentee chief ana so hima ne kro se oti ha o bruchi o hifa eno no yan jintum bio nya de abagia to minim se ade hye mpanifo so omo saadwe no se yan jintum se obi ti baabi na o ye hima se na na ko bruchi na na isi yan nya adwuma bio esasa otra na wu ha se mu adehye no na ka sa konyasie no kumasi ne be ko tutu pada gu nipa so enya ni nguase se ye hene wo si hene na wa ko tutu pada gu so obi a ye de ne to apoma komuna so pressa na o ko filekire akoko ya de foforo tutu pada are ko di asa no di bi no tutu pada na o bosi dabi enoti bi mi de essential for se ya sanhia mu ha bioma de meka nitiawa se ade kwan onye de hye ade kwan mo konwa ba kokura ni hina franfo konwa na egu ya friend konwa fie so no omuni di oho kusia babio abdicate ye on why o so apata esa se na kan aka na kaka no ma jepim ye ne na ofre ko fie tepim ni ode ne ba ye se me yare me kwa yare be enti akunya no mi ni bio kusi the second no o we update kg ye no ye pun na konya tum obi a wo de konya na so ni bio ma ye pun na konya tum eya de obi a na konya so dam na wo kwa wo ba be to so a wo ka se me na na suma sia konya dam oya the first and I said the second nti me to so te akonya ba ni dam a kusia the second na konya ba ni dam a wo kokoto so te wo de kwan kokoto so te we wo se me wo second masters ene bia na onim abakosem no na onim abakosem no a pe na tie ansa na obe bia waaye na obi aye wo na konwa enna konwa fie so na o ka se meme kusi the first no kusi the first ye sesresuni otom o ye sesresuni onye kusi asini o ye sesresuni anti dise prof ba na seka sa kusi the second na ko fa ni ko so fa amakromansa onye sesresuni amakromansa nyen sesresuni amakromansa ye kwasini sabe na abuom ni twabi mu mpae amafo so dia mu be cheniru na bibinti ye mu ba be cheniru na ekoba se wo gina sanse no adehye bebrebe enu ntinu ma kure entimi tumpon da bia ni be kwakura bia na asa bufurasi na no aje kwanje oni se wa esiyi ma no bia de esiyi o ma bia esa da ya hyen obobuga obia obebobola be hye obia na wa astart obobuga ebi se wanya bre
na buga so bwa fa kusisi enti nananom adihye nananom atankunya nananom adihye na Dormaahene hia na ensenchofo emse kakra me pese meka na me de emamo eni damasi I'm said, if yes, you could see a house. Dormaahene can't say this crook no de besi akonya so. Na ye den de agye kura onye this year no Dormaahene can let you no person o medi su akonya. Everybody is Nsuatre man beto ho no. Ohene ba ko di Nsuatre so. De ni suma Dormaahene ebeka se Nsuatre wo hemfu mienu. Ono na Dormaahene ofa ran krata ne sa bre ko Nsuatre Dormaahene enso fa ran krata. Na ye de omo eka bo mu yi na Nsuatre hene de to ho. Na hemfu mo twede na Nsuatre hene e de omo fa ka ho no. Ye ngate te omo je asafo hene wo Nsuatre ha sei. Eti na Dormaahene de esa wo se hwemu fi Nsuatre ko nyasam ho. Wo ba ye no ma house na sei na Dormaahene de eka che no se hwema bono house enye yie. Se de binum aye be de e fa ma wo na wo no. Ye so ma bono afo de so enye sa. Wo ka se Nsuatrefo aba Dormaahene ho wo to safre. Wa wo Dormaahene wo tu wo traditional car. No fa Nsuatre jase hene wa chia me hene ka ho no mo koka kire na la hema wo kuma se akonya no wa se aje kunan Nsuatre mai peno no di bi so enye yie ti se o tietie mo no ene de ya ne den na Dormaahene wo no aje kuna ku a wo di house ene Nsuatre akui de ese on se ayeye se wonim de Nsuatre ma aya ma Dormaahene ya catch ya bi ama bra obesna kono akodo ma ho no ye bi ma na kai no wanya bi agina amyo makonfa Nsuatrefo ani na Dormaahene ma ensu ha ya na pamfufo so wanse awturu be ma dia catch on say ya ma ukwan ama wunya de wo ya no say brafo na wo say Nsuatre so enti yesro manisi ha ya after je kunan so odo ya this year onko tani fie na wasi afie ntimitra ho no onko ni fie na ya fie damna ka ho fie no to ne nyina asofo abeto fie be ntimitra ho adentira asufo ko be ntimatra ho emebi na ko bia e kan wo house e wo high court. What may yam wo so wo fie no de odi hye ho ati Benjamin tra ho what may yam o ka se na wo yare Nsuatre mai nyina ye nimsam what may yam wo adenti na je tra wo ha yesa afibia joko be na kwasi ne egwa akonya no obo akonya no eye Abusahene adema nna na kwa jamfi eti na kwa jamfi wu ye no wo fa yakuma ni na okojije entono ba aye agenda de ye wo be akonya wonu papa Abusahene na ni nyina na Dormaahene ama akwa wo ye saade no ti Dormaahene ye so ba ba wo ye duru no ma no so ha ya be de wase yo mini anima di kan akasa na mesuma ka bi ya wo se Nsuatre ndu nyina afrede kunan na de kunan no nipa o mo hye na chi ene Dormaahene ene suma Dormaahene fi se ensa na ko ni nyina ya hu se Dormaahene wo interest wo krom ha enam niema bi a ohwehwe afiri ha no nim se wanfa koa amana medi yanso
na se de hye de nso a ne ohwe ne nsanka enti ro bo sa bra no enti na ya sraw kuro na du hene ya se entra ya ha ne yensi ya hene bisemfie num ni o ma Nsuatre enjo da bia o hye akire nana ba ye mfie num ni empuntu ese bakrum ha no nana doma wa ye amana aboyen o pese moja engu bisaje kran ne ma bebre otin kwa famrantie eba ha se omo meku nana ya chi omo enso enkosi hwe na no ya wo ha memreda na ye yie aya aje kran ko fa emrantie free sampa ipa nkono o hwantade shomo na edura bobɔ mo ho a omo ba ha enye nyame ne ye adoma nka na enye papa fi se omo aso ambeka ne se eye wo aje kunan na so omo se omo mra ha emagia ne mfie esafoa no na wo donko utimba de esafoa Nsuatre o ti ase sen na konya no dibisai krom ha ye sanso ye nimni akoso o bodam ye boduam ewo meta sanso da ho dia ni da fisi ho senya ye ko na no amaki dua no o ba ye bako akokyerɛw enti ade kran nipa bodam kra ni ade wo wie a wonya akoa o ya akoa enti ye sɛ Nsuatre man ye sɛ ga na man sɛ ye sɛ no ba bia akoa duru no ase etwa na de ni na nya kwan na oye na ese oye fi se Nananom kwa musu akye nana no omo age omo atum na ndi so omo man he a biru so akye no na Dormaahene wakọ inikra ta afirim enti waye bi a eye twa so na Nsuatre emfa no ntoma pa mfira medamase Now, dear, Mr. Nababisa, in some cacra. And I'm much more saying now, much of a jail crying, a jail crying. Every I know, we should you may when you may jail crying. But when you come, you say background. What's my background of the story can for the benefit of Omwa? I feel to be on my Pierson, still remember 10 months and once a year. What a jail crying, every year drugstore, New Town. Certain New Town. A jail crime back room her every year drugstore. Okay. Methodist, maybe a Methodist. Sorry, cooperative. Oh, hold on, here, drugstore. Oh, yeah, drugstore, no, and say, and check, cry. Now, need a woo here. Need a woo here, no, and check, cry. Coble, ho, coble. A grand circle, coble, ho. No cogis can do. Coble. Nah, I chat no sun shots, so she died. Just that within, I mean, kind of say, 2 years' time. Now, child development network. That was you. A school for graduate, a school for, or much meet them, which means that I mean. Oh, Etty, oh, be our project, Brosan Bibi. Now, say, Guardian one Fanco, say, so, I feel some sash, say, a tutono. I don't mean you can't say, said, the other of the who says, yeah, I can say. Etty, I dare cry, dear. Today, Yakupon Yanaton. Nay, you didn't call a better prayer camp. First, you didn't call. Come on, say the crew. Because so the bra high fever bag. Yeah, they won't call Dusinio and your hospital near the high fever bag. Nana J, and then Nabush praying or catch them and say a high fever. Now say high fever, your local hospital. Your phone call Dusinio, make or so a group. A chair now in a prayer camp.
high fever ben near the prayer camp. And he won't be said, no, Yakupo and I don't let you call or prayer camp now or school and the other 2 masters. Dear a man and mental goodness. Oh, near Kogan, near Kunyachana. I said, it was see our Dorma. I said, by our for better see. Sabi, Nsuatre Mahene, or Royal Tiagam, was search and crew. Maxim Kunyas was search and Mamma Mania Council. And now, upon you friend say, Jay crying, a person or Pecotico so a Begia Kuyan, yes, sir. What are you, sir? Okay. You come the very happy hospital. Happy. You say, be a Nipabina, a Shanati, a Shanakutu Pantiama, the ACAC, and I would not share money. Oh, Sabia Biasa. As if what I need them come, yellow be home. Maybe who said, no one can be a prisoner. Can you all kind of honest way? I did not warrior and you're correct. Now, Tibua and who said, I didn't know. You always support no, ever or no. Now, be a Koswa and you're correct. I don't see my parents when you're buying. And say both. Oh, I'm sorry. I don't mind any carnage. Okay. She said, what the man he and him said, Brown for I won't have Diana. Was your call of no region? Oh, yeah, Brown region, when I Diana with us. Yes, sir, no. I saw saying a Jake Cranach, a man from. Oh, this year. Oh, yeah, Aqua. Oh, okay. Somebody, mammy, who the same will be Russell. Oh, okay. Ne papa enfiri ha. Okay. Na se wo ye this year. Nka ma me wuye no. Se ke sie ni ha. Omo busia no kra ne asie wo krom ha. Krom ha busia wo bia wo bia wo sie. Enti Dormaahene no ni hia chire. Fi sai ono fra him fufo ni bi ka chen sai yamfa konya no ma die kunan. Na Dormaahene fra ma. Na Dormaahene. A ono so nim sai akonya no di bia yeye. Fi sai Nananom chire Nana Dormaahene mu say onka ho na mpo no oka ho a nipa wa boda mu yakunya nti agekran no Dormaahene ni hia chire bi say yasema ya de call piko you know Supreme Court no ono di animu na nipa ya ne obi anya asem a wo de nka ye panyina wo siesi asem no wo je ntokwa no ko David enti ye nim say Dormaahene ni hia chire honest man here. He says, when you post or take president in China, into I am your pay. Moso, yenumo, na yempasa can sing na. Sir, Nananom you know, nature a Japanese into I sadia. Okay. And I always say, Sabu, Doma a mind or done in mind. Nsuatre Stool, we are your mind done in mind. It didn't be bad, not the mind, being interested. My friends, what certain, and I said, one far. This year, I said, the people in Siakunya, who's a DNT and another bar, another one, you say interested, a chinch and swat, and one for the food, any near Kunya, whatever. Nananom said, I have brought, he said, Nsuatre, you were near my baby. I don't want doing a near my baby or her. Now, Mimi said, O to my quality, dear, then Sabaton Nsuatre so. Go and tell Bia, O freedom, I me prapra, O prayer to do her. Nsuatre. The drama for her. Yansanas you. Nsuatre and said on Marcy. Enti, say you're praying if you are one of our primary. Enti, we said, Dormaahene or what interest, ever Nsuatre her. He said, you'll never be bria. I said, Baha. Ah, make you know, I will swing. Nananom atwa some more ha. On basic campus can see her. Dormaahene, Yanti said, be a ho. And so now was considered to be a ho. What's the Danny be a ho? In Nsuatre dia, Nananom Piasa said, my buying on. Subject. Protocol cry and no ho. Picky grandfather more. And no one bread, nay, na. Young Radian. Nsuatre, Nananom Yasas, Cassia, that was said, the Bay Airport. Nananom Bawaha. Say, Unco, say, my hay, now say, Only Tuma,
Nananom aka ni nyina obi asai adan na ma president Oba abehwe airport no ya ye dia asase wantuma mo nanan ba ko mpu amane na wakofa ahokoɔ na de omo kɔ hɔ sabi Nsuatre nya wasase airport se dan Nsuatre asase so dan Nsuatre asase so na nanu ni twa prot no edi ma government endi se president Oba ha wo ba nanu mama asase nanu nte se ko Dormaahene wona adan nyina no a obo wa mane no eso hu se anfofo wa ha obo ya mane wa mo bia mane na ofrefre nananu binom ja Nsuatre anfofo no ho na do om ko shia president enu tie hu se airport no kura no onya obeji dia kodoma nti Dormaahene nya bempa ewu Nsuatre ho kakra me de ka ho ne se yune onu ye bo chairman enti adipa bia se fi yune ba Nsuatre no na Dormaahene ye fi ho nti ye ka chere se ye sre no onya se o ha Nsuatre no na obatu Nsuatre o kam no obatu ye ha asan ye man kwa mane ko na ye de ko dua ba dua no ti ye sre no o ma Nsuatre kwan ma Nsuatre enne no wanya post wana nche se o de post no hu na ye nsoro simo ba kokora da Nsuatre ye nsoro Dormaahene simo ba ko pe kora da e ni die dia ma no na so pamufu a obetro ye be ma ana we dey miss be went ana pa choka ka you ada na me bisa se Dormaahene Nsuatre Dormaahene na mo de misi akunya so brebe ya be sin de home man so ama musu se na Dormaahene kwa she papa ye kana se machi Dormaahene tina akunya so brebe 2019 Enfienu 2021. Okay. 2021. Na it's so simple. Say, I'm say me brand na me kasa no. Me the bomb kura. Me can say Nananom dan do mai say yenye ntutue. Yenye no bye bye. Na yen fa emoa. If you say ono ni ma say. Na esan say eniema bi sika bi fa ba bi nti. Ekire ne oda na ni say ono na kai obwa. Yen fa obi amfa ni pamra. Aha. Enti abasa no o impose aje kwa no e wo yeso na asia hene fo no so no na omo ye smart nti abasa no say okay adihie ye hima no o wa to atwi prince nya o comprensa na nina antenta obo aje kwa bi 3 times nina mo reject na 3 times na nina first one obo ye smart be beside fa kwambi so ye background check bi say or ye this year na say or tene yes baby ye ka charges no bi kiro na just na so de koy na obo dina so e de reject no second time third time omo reject na ya reject the third time no ho ne ofa kutu na sisenka omo de na ba fi ha na tija nti ya tija no ancha ni Nananom so ye senka omo di bieba omo de nana ye ba na no so no so antinta na IGP na attorney general IGP na attorney general omo de injunction eto ahensie no so na o kan say until say ye be ko bankrom anasa ye betimi atutu ye nyoma yi no o de atoso obi ansi o de to adehie nso so atankunya esi ahene fo ne adehie ne hema to obi aso na o ka se ye hyase foforo nti ase ye adwuma se Nananom chance foforo ho a obetimi asa abo ni padi miwa na ni candidate 3 ye min 3 nana ya o therefore kra na ono kra onya ma kra 3 ni na akodi ni ho a ese opiki 1 ase ahene fo mu de omo atwedo yi mu a omo twense obayi aje kra no de wa koyi na fi na wa piki ta 3 mu ba akọ ye bon ni na wa start abo aje kra din 4th time 3 na de ahia go
fourth one was saying about the credit. Now, almost a man, the benefit of the doubt. No, somebody didn't go fifth time. No. Yes, yeah. Yes, yeah. 3 times, but 3 on the share good here. Fan said, no about 2. Until the last one. Uncle Bob, the fra. Was I called boy, they can't do. Now, then, I call you communion. I be share and son. Ibako. Now, and also, there's a begin in further beer. Also, so the unim ASEM. Unim ASEM. Now, you're trouble, a crying of consider that. And the Sana a copoye. The Abasa, now, so, yeah, I see where you're born and that also. Now, in a position the first. Almost the communal man around 3 o'clock. As I said, none of my per se. A communal call in your penny. I could see a small. Oma at the communal, a shining for steady yard. My men on is only a per year from my home to say, what dear moon. Chechina and from my penino. No more that and I joke. No, I could not mark. Henna could see the first. Ah, no, you Nana, my message. Until Biasida. And here we are Nana so bad, or yet, yes, pay. Nipa 9 a handsome. And I assume your pass of no more blood vessel from Seco. No more a see a Kumiana around 3 o'clock now. A man for Kikasi is here Kumiana. Send a monana to the Yakumesi, a Kumia cry and the Nipa to Swan and a joke. Yet it be 7 brown, Obian cross the jacket. Say, it's Yakumia, yet the Nipa to Penso. Sad, a mamma, a yan and a joke. Yeah, you both your pajama, you do a seal. And also for a reason. Okay. And that's it. Beth and fear no yeah, it's what's your mind now. It's a gem. It's right here, the cool and the cool is right here, and obey mine. Almost as I then the best in there. Said the himself, who is where we are the deal contract of National Register of Chiefs, we are gazetting, and the other car, I am for the one Abemo. A dear Nacy acquire Abyssina 5 years down the line, and I gazetting to me also. Now, when I call Park to do Supreme Court, you are there. The Coba, I said, well, and if you look, let me know crowd. They are Tankunia, let me know, and young and register on gazette. Oh, until you are more prepared, register, not prepared. Nana, Nadia, not prepared, and him for no so big. Nobody quite. Yenisa Baron Canana so dear Caron. A buyer, a Tankumiano, say I name for the other, is a Jama, Snip, no more dear buy us, gazetted divisional chiefs. Without Nanadia. Why did the young gazette? Young, now which you that Munismahene, they so dear. Also, a mass of the Punyam. Almost Sumahene or a mass of the Punyam. I can't say in this one. But the gazette is not Sumahene, Sabri. Young gazette, young gazette, I want to be on your the gazette is that time. Nana went to hear no come. Oh, okay. Now, if Timu didn't hear Dormaahene, a gazette went to Hene. No gazette, Sumahene. Now, in fact, my Hene, dear, you are not dear for you free moon. Not stop chips, dear, Dormaahene, and my home. Wow. Honor Mayor who said Dormaahene, on a target was soon rich. And I summoned again, now what the Aqua Pico, even car said. Bama this be on fire and gazette Nana. And the Dormaahene at the house in Cabo Moa, but the Supreme Court. Okay, there's all of them call Supreme Court. What is the Dormaahene house in the Supreme Court? So, all of them call Supreme Court now. I did some of the die court and they are not court in your mom. Claims in the say, what are on the coast, because they said, Ben Pesset Nana, the beggars. Oh, okay. Your more can say, and for me too. And he Omutim Gazette back on your but I am Mamran Amania Council. Young Fabia Siso, Sabia, young Nsuatre Amania Mamre Pan at Tien, or one fan and Siso. If it had been. I'm going to be a community home. A community bank. Yet, well, maybe a community bank would be so I would call her or go to 2 part of the say, or control and not your markets anymore, or control her not to 2 part of the at the end, was 7 shut one muscle, National House. Oh,
What was said? Say yes, hina. Yes, that he feared. We are possibly be able to fear. But I can't cry. They could see no. That's what he fear. Ho, no more quiet. My mother will. That's what he fear. And yet you are trying fear. If you are trying fear, this self you are you say. And what you need to go to say. I the part of who say that I imagine at home. Let's not him any go power. My brother to say, "Oh, see him." A little way see a henny. I see a henny so they will mark my concron. Sabre no na see a henny. I hear has said Ekita Marco and song. Barco out if a henny. Or let what yaka or call Nananom. It's and so Kita he fear said, or Muti Essi Nananom, and no more my is so. Or to the echo be a Dormaahene and I just said, a Sunday, position over what you need. Now, for a bono regardless of TPT or person for South Korean used to Nsuatre. Nancy said, yeah, no, okay, Limukuan, Yamaba Kuyakwamai. Now, my main way, one will say, I hear see no, a mamma quasono. Said, or him a nipa. Now, say, I see a him for or Mupu Panas or Moon Penna. Or a quenya tray. And I said, a quenya tray. The tray no as one. We or say nipa no, na say tray no pet. Na or we ho. Pesa hono nipa etiase. Na obi ho sana. Asi ahene fo no wo kwan se. O ma kasa eyi adihie ni bi. Se candidate. Na omudi ni si. Na omuyi ni wie a. Omo ko hema na ma na emu. Se wo de no ya reject 3 times. Okay. Enti yeah. You know, say by arrest. Until you're picking us out. And until my 4th person, or therefore, or to make us say, we can say 3 no, now on come 3 candidates now, you see only be few, no come. Till later on, he phone transit, you know who said, well, rejected. I friend say, a jail crime, or my rejected a jail crime. Now, almost I pick it. One of the 3 no. One guy, a best Sunday problem about families don't tell me. And you almost say you're more pretty and more of a neutral person. And on it, and I edit away. Now, more picking on almost man and a just in it, man, it is Sako, Massy was our papa, almost causing said, and Sabres now or on Tiapo, Tina would me my no more call. And the coach then said, would you know? Ya njina tu namu ya ibi nje ebe ne obubu ni pinchire no de sama na buzia tire obuku bi o se ebasa normally no hema no nje hemfu de no ntu na ebasa hemfu no di nim because eno no popular support is said atakonya bia woni doma awoni fie a be ta na chia o de beba o be gina badani wo ha ndi sa atakonya no a esi ahenefo wo as a one person wo e contemporary e wo say wo no wo prerogative right say wo pick nipa no ba wo de share nya wo si hene pasa obi a o ha bia o ti asese nya de share si hene nya de share si hene which means hema si hene hema wonu nominate hene no now de na call atankonwa fo no ho aye si ahene fo no no mo de na si akonwa so amamre kwanso sane omo nti hema o si hene na watawa akase o si hene. Now finally now we didn't even began aye deja sama ko Supreme Court and obra House of Chiefs no House of Chiefs and Dormaahene dem ko ye no court wa bo 172 as akra bo mo ka Chevron year the my CCR Supreme Court Casaria Diana the House of Chiefs A2 at the affair. Okay. Omuka sena. Bra sena was na hima no asema de coin say. Okay. Himfo na kire senti a ono hima wa yipa se ba fa ni sia kunya so na ba fa na si. Substantive issue ni eniye. Okay. Aha. Enti or the call Bono House of Chiefs ha. The omo na omo de nipa bi ni omo interest e wa se nu buy se omo me eka omo me cancel no
na na ye motion yi bi no film nti o ye the way ba no wa yi na film ya hwe na wo interest ba ko ya se ofie ho nti yi ni film sa nti e ba sa no ma short sa bre so bono House of Chiefs bono region say bono isco half of nti na ka de bono ko anti ni fo no mo transfer no so no ma short so enti e da o che ya ye san yi ba ku akire ni say ba ku su price o wu ye se enti eche saa no na nam so man Nananom oye de ode kokko omo ofiri okwabura enti okwabura no na ka enu se kwagu ne eche se wa se wa ubia ade na ase so sabe ye de ye ka so still omo de echo Momodi asem no mo ka asem no wo aso ti so se aje kran etimi to asem no so otimi to na hema na asem no so na nana no so ka se o to so anyeye fi za nyon no di ma me na de ba so be ma ba kunya ana be ma kunya aje kran etimi Bana kuja na watoa so na asem so no ma me no kwane de koy ono kwane de koy enya others ka ho obi anka ho ono kwane de koy say you koy so yin ya media no wa yin ya media okay eti ya ma me to asem so na o maka na wo ha ama wanchi hene ani suma hene agya tum say to so eyi ni baba kene ba kupe soko hene ka se enimra mbia na mamre kura no nya mamre se obi dia se akodan Nananom se o nka ma no na o film kwa na o different person wa bra wo ka se o sama foforo ati sa dia o utimi enjira mu ma no mo dia se no bia no fo o kama no wa ne Nananom yase na o de call a peace court a peace court o mo ko game tire ne se jury no e ka say to aso enye no te say o hwa the peace court nkwa so buama mo ebuama na say enya mra ba bia say ba betoa o timi to aso mani e bipa na wu a case that sana ade ne koye enti eno achi no chinchia ayi House of Chiefs bono House of Chiefs say Dormaahene say omuni asem no ya fasa no mra so 30 weeks na kosko adi ipa so na na some mass what they call House of Chiefs review sorry a peace court okay no mo ko katre say mo katre Dormaahene and no propose mo register na gazette okay na no e ko ho no mo serve this time bono House of Chiefs na ayi agire kwasi nche na omo ankasa ne nana a lawyer for no e kase eni kwasa omo gazette no so mo beje omo aji kono omo aji kono ewo a peace court so enti bra eno so call no omo ma me asa ne tia omo gazette nana eni na omo de letter fufro ko to so say omo stay asasem no na omo ko Supreme Court zana na some ambition say Supreme Court akasa wi the one just so gazette on my hen and say si akasa na ye wa twediem oh okay na asa no ye 21st July omo de sasem no Supreme Court bogu ye no say enye ha na esa mo de ba na mo ko a peace court ho na say ekoka na say enye yi a no mo de ba na de omuka dia asa na omuka kire mo a mo san so e dia ba de omuka kire mo so omuka gazette na omufa na paper sin ko no mo gazette it is set to the 1st July the airport meaning say e be all same story because judges no wo mo nya o mo be kai be different judges crown po asa no da order okay ya me admit 21st July and you will catch Nsuatre share exactly fancy on after family ma de share the kakra me person me dey make can say obia en share this akomuzu obia anye den onye hyenye nam
na onya focus say akonya no nya de a ebesisa ensisa ne ensisa cha na de asomdwe ne budu aba That's yenye ni sama enye fe isan se akofra media ye kasafa ahenie ene ahensem ho akofra media ye de ensem a wonti bi da na ye de ebebrel akofra media ehaya ye wo no an saa na ye nooma nti oba ha no mo a gitum se woni akofra media ebetena gitum se woni akofra media Jitum se woni akofra media ebe fa ayonko jitum se woni akofra media be ye bibibia mesro akofra media wo de ye ho boya etese wo de ho abo control mfi okotokro enka soro da akofra media ye kura okorye ani ye ni twa ba bibia ye de eba na akofra media de ahensem nananom nsem ene ye kan wa hanomo at the same time no ye sign ewo Akubin TV na Akubin TV ni de eho de ye ka politicians celebrities asofofo ene nsem bi nim ne noma bi a enkoye no eho na ye de eko na akofra media no ne de no bram the supreme media no eno ne de ye de kasafa ahensem eho na nanom nsem nsumansem ene na ye ka no ha tete amamere ne amaniye afashe abia ebekoso ni nyina yedi ho abobo ewo akofra media wo pese wo hunu ade wo pese wo sua ade a fa ho bra bebo akofra media ene ya me no kasa yi me se ye ko Nsuatre Nsuatre na ene akofra media ye ko ensem a etwagu a Nsuatre ene na ene akofra media ye ko fa ne ye na ye de abrewo empanifo kan sem bi se me amona me kasa yi maye me ho papa so pa ngoma so mipeni ye na emomo no enya me anumode tie akasa bebi woni ye pa akofra media amono maye papa so pa ngoma so mipeni ye na emomo no enya me manumode na me hwehwe an saa na etie embenifo se ne ofurudua pa na ye pia no na emomnya ne oye de ofurudua bone na ye pia no ena numere ya tena se no ensem no ye bone bede na ye de ebremo na empanifo kansem bi se ye wo empanifo bi ni mo ho no mo a omo aye omo se omo aye sem frumtum wuo omo esane ema batatwene ye wo nipa bi ni mo no mo aye se frumtum wuo omo sane ma batatwene saa na etie ubomu a ena no ewu wa mom susu a aja eko ubomu a aja ewu wa mom susu a ena eko mesraw mi a me no kasa ya wutie mi ebia na yo de hye sen me ebia me soso ne yo de hye yin nyina ye nim na emomo no emene ya me no kasa ensuo ya etoi no eto de gya ya ene ebehunu ba bi susan ede bode ho no ebefa ena anumire mesraw fa wo mere ne femme na se oduru ha no ma fro ebra so na ye no mu nyina yen kamom esan se wonsom oni nipa wo a wo hwa me wo ye odehye ene ato obi ebetimi ato senia ensuo toya na enchene ho kire no na enkuto gire baabi na osere no na wonim na enkuto yire firi se ewia eba abobo ama ono soso no wanane atiniye pa na ensuo ato ensuo etoya ema enchene ho kire no na enkuto esere no na enkuto yire firi no ho se ewia ba abobo ama ono soso no akire no saa na ewiase no etie na emere no yedi na adane ye emere yedi na adane ye enti okoto se oyonko na abogi se ehye a anidi na hoblase kwan so oba na me amono abogi se yi ehye a mesere ko se nsuo si wudi ho na mabogi se ni gani tom na ehye wi a eba wudi no so aba abehye na momunya nsuo si ho a wudi na ntimi anye den anhye adisi kronkron ne adisi yefofo mo amaba so ahemfo ne ama ahema mo wo so lawyers ne doctors ene animdifo akasifo empanifo a maba akofena media ene ye kasafa ahensem ho JCC the base Ghana first the base akofena mpo saa na etie ene menu mienu aye kasa no ye kasa ene anumire wei afa ahensem ho ye kasafa ahensem
Ghana bejo na sa Ghana betima akọ n'anim a dese ye himfu yi eja choka Ghana ebejo ama Ghana fa ne ntoma pa afira edise ahensam ne menteme ho ase ahema asam ne nkunyasam asasensam na prapere ne galamsey no edise tuo eyeden etwa aduro bia enka demo echa no ka no yesiso tight your belt akofra media amono nie bruni abrantie Ghana no and politicians aji Ghana afaso no meka se ejina ye hemfo no eso ene ye nananom ema hemafo no ejina wo mo so esan se dientia omuntimi ntoto nuoma ye Ghana ye hemfo entimi ntoto nuoma ye Ghana ema hema entimi ntoto nuoma ye yawo ahensam ewo ho na yawo politics nsem ewo ho no mo what is the nsem no ekoso no na ene ediebe na asembe na asiwa setre jamase amantumpan anna ene obekọ baabia ahensam no before say ahensam asundua baba no edise youth ni nyina bo ahwete obekọ kuro no mo na kuro no adan amanfo so emre ya me no kasa so odi woni hwem kuro ya fere ho no mo Nsuatre nsem enenne menemo ye ba beka ene ya me no kasa sesi ye no me no ye ba beka sa afa Nsuatre ho me no e kasa afa Nsuatre ede be na si wo Nsuatre obi be sase kuro ben ene ye fere ho Nsuatre e ye bona hafo Nsuatre man Kurobai ene efre ni Nsuatre man a eyebon hafo edie na si wo Nsuatre ama Nsuatre ahensem no ene sesi ye no obi asese ne ho begimu obi a Nsuatre asase nye na asase Nsuatre nkunyasem nye ne nkunyasem na wode ne ho aba be wure mu ewo Nsuatre na ama sesi ame no kasa no Nsuatre man no asondwie entimi ma ho no mo esanse nipa bia waye no ho nipa boni for na se waye no ho aboabo na abotokura wogina kwantia esiresre kwadu betem ne brode betem ene banche betem ntino ene na ma me no kasa no Nsuatre man yesi a me no kasa no de bia de bechi bia no omone media ehia me no kasa yi me no kasa me yetachimani bai Tetima ya hensama na tetima nkunyasem wanchiman entimi ma meka bi esan se omososo ni omunkunyasem nko omoso nko no omamere enko saa na se wokọ wanchiso na se wanchiso se enkunyasem ni ahensam ekoso a tetima man entimi nko ka bi esan se obia eyeden obia adwene ne de esan se baby agya na aso no osusu sansuo si wudi ye ho ehwe agya no so na echiwi a ebeba wudi ye ho asemo hope say nipa nyante mase na mewie no mo betimi ase bidin de amoro ahayi no ensam na yede ba no emu oduru erinti amanfo oduru so omo hedi no omu bisa se ede de ekoso yi ai sana etie me se sesi ya me no kasa no Nsuatre man ahensem Nsuatre man nkunyasem mi a me kasa me yetachimani bai no emfa me kuro mo hene ho asamiti ye niye pa emfa mikuro mu hene ho mikuro mu hene tachima hene kumfia bia the fourth no emfa no ho enka no ho esan se dientia a meka se emfa no ho esan se Nsuatre man omo omama mere ne omo amane omo so omo nyina ya abonofo nanso so no ekoba ni se ya omo na omunim de sekonkron a omo betimi ama na ayede omo beyi ni se we na ye de sekonkron obedi ade eyiti me no kasa sesesi ya no tachiman akunya eto na se ye pedihye bia me na di ade a enye Nsuatre hene tie ni yo enye Nsuatre man hene ono na obeba beyi dihye sesa dihye we na woni akunya e watachiman mayen dabi amamre na amane no wonim se ne yete enti wantimi mfa na no meye den ebetum so se na ade ni city e na so sesi ya me no ekase ya me no kase no Nsuatre man ahensem nkunyasem no
mpanimfoɔ bi a ɔmo wɔ bonoman mu no ɔmo de ɔmo ho agye mu ɔmo ayɛ sɛ ahwɛmpamu gye ne baabiara no ɔmo gye mu sɛnti no o agye baabiara ɔmo ho sɛnti no ayɛ sɛ prɛkɛsɛ baabiara agye mu nanso nanka yɛ kapa nanka yɛ ka mpanimfoɔ wɔ akasabebuo bi a yɛbutu hɔ yɛsi panyini etie mante panyini etie mate so what yɛseɛ na mmom no ɔpanyini a wɔtena fie masadia ɛfɔ no yɛka panyimɔne a yɛka ne di nkan ɛni nti mpanimfoɔ si panyini a wɔtena fie ma no mmɔfra we nanka yɛka nankanwefo a yɛkan no edi nkan saa na ɛteɛ mesrɛ sɛ woyɛ nsuatreman de hyia woduru ha foro bra so ɛsiane sɛ akofena media ɛnɛ yɛakɔ nsuatreman ahensɛ mu nti yɛpɛ nsuatreman ade hyɛ nsuatreman woyɛ nsuatre kuroba a yɛwo wotu mu na ofuruma na wodɔ nsuatre a foro bra so ɛsiane sɛ me a me no kasɛe no ɔpɔ everything yɛde to nkyɛn a me nyɛ nsuatreni na mmom no meyɛ media ɛna yɛ media no so no saa media wɔ ne yɛkasa fa ahensɛm ho yɛ media no yɛ tere yɛde tu na yɛ adwuma sɛsi a me no kasɛe no enti akofra media no yɛde asi wɔ sɛ ɛno no yɛde kasa fa ahensɛm ho so wɔn sɛ ne asɛm no esitiɛ yɛkasa ɛde fa ahensɛm ho enti abere ne abere biara no sɛ yɛba a me a me mitia me mfiri Nsuatre nanso so no esan sɛ yɛde media wɔ na si wɔ sɛ ahensɛm na yɛde ka no nneɛma bi a ɛnkɔ ye na ɛyɛ sakasaka ɛde basabasa ɛde oyene ne mogya bɛka gu aba no akofra media yɛde yano betum whether you like it or not we will come in. That is akofra media. Me pacho wati mi ase enti abiri na abiri bia no akofra media no ya no ya adwene se kan bia no ye be fa nsem no na ye de ayeden ye de aba besom ye tiefuo eriti anyidie na hoblase kwan so wo ye Nsuatreman this year na uduru ha entwamu nko manhwe ma wukuro no obi mfiri ne kuro mu emese wukuro no ema wukuro no nya amanfo so na watuam nika se wo ba behwehwe yewo media bi wo ayi ne so a wakasa fa ahensem ho na nani edene yenkohwehwe no na omra meka bi ma yeda bi eni timpanifo kansan bi se ansa na akanfo yebetunu nsem nanka aboye fe ne nanka ne nam ede no na pepefo awie nanka ne nyina awie na yen abibifo akanfo no ade da nsuo na no ayempe na mo bi se koto nsuo ni mfimfini enite akofra media yegusu a ye kasa se nananom ema omo animra omo ho so omunyai anida hobone no nananom nyai asisie nananom nyai apobo no ene nooma no obi duru ha obetwam na emom ochina bi no ebetimi akwa se afe na account emere beduru abeba no afa obom se na yakoye too late enite yesro uduru ha na ye kasa sesi ye a fa ho bewuram esan se ye yi twinchen kora wosane ye ganani sana etie na be se ayi week ni na se week ni na ye kasa efa kura se fre na tuna so atuna ye kasa fa tuna fo ba so pa be ni na otuni ye kasa fa japekurum fo ba so pa na nsentam ho no muntie ni ye me asam na me ka no I am not a coward enti mi nsu asam na nsentam na ye kasa fa doma nsem bia na ekoso doma o mo se na najumambadu na wonkwa so na najumambadu na wo ye den wodi mu ntintiman no me true challenge to ha doma ni ba bia ntimi amaso ameka se asem we de se netie na da o mo ba ya na me kasa week ni ne na me kasa fa atu na ho a na caption na o mo di ma me no na Dormaahene wo so no amanfo Dormaafo ba so bia benti a waposu Dormaahene adeti a waposu na najimambadu adeti a we say mahu se waposu me ba bebi sa die na waye nanso da me true challenge to ha se asem bi koso Dormaa ye pese ye huru Dormaa di sikronkron Dormaa mrantie anyansanfo na nimdifo a omampo degree omo wa Dormaa no omomra na ye misa omo Dormaa ni ba bi antwiniti
na da amode to a mo hu se caption no na eye warning to na Nananom badu no ane ye omo ba so e de be wa post no ma hu se wa post no I am so, that day no in fact me hu dwira am say wow na mom da ye de to o say adie bi say na ekoso ebegu Nananom badu hu fi eniti domafo mo mra na ye misa no domani ba bi andwiniti doma akoko ba kura andwiniti kakape nam doma andwiniti akonfame nam doma andwiniti brako ne mponje nam doma obi andwiniti na nipa dasani atwiniti wo media no so sa asem no bra say na tie so on na die ni sitie eniti mi sro so me amemiti hai mi duru ba bi ne ya posu mi kuro mu hene na nakunfia me the fourth ya posu ni say wom na say nipa na true challenge say memra so a esesa meko because of say die bentia I really love my king me do me hene no me penasem eti mefra koso na makwa challenge na so domani ba bi ansi ya na mom say eye atem die say yedi na otumfo prince na yedi na atem dia ka domafo rim on baba the dear terms and no lack of knowledge. So some of our people palace nimdie na yenye binimu nimti no mayira o ma hwehwe amenam ena me se matuo de ato Nsuatre man adehye enne yewo Nsuatre man mu nsem bia ekoso wo Nsuatre na kwenya mi anim niye nsem ne yate yedi kana be ye videos a lot woko sesi subscribe akofuna media na woko page no so a wobahu se yedi kana ba be kasa bebre afa ho na enne no nsem no a yedi eba no embani voze se wotu homa efiri soro masa ama bomode na check soro ho bia na bibibi na ekuram wo soro ho no mo ene Nsuatre hensam Nsuatre gidigidi a ekoso a omo akuroma no omo hwehwe omo asondwe no nsam no na yate no kire se osagefo na Nananom badu ene suma hinkuro hene omo na omo hye akire omo aye hwintadu akire a omo hye akire omo aye fitikuko nyini omo bom futuro ena omo aye se omo ma asondwe enye den omo mom na kire ne sese wodi ade wo Nsuatre asamuni ni o omumom na ekire ne sese wodi ade wo Nsuatre ene me machine ade omumom na sese omo kire ne edi ade wo Nsuatre okay so am say na city e omumom na sese omo kire o obi a wonye Nsuatre dihye me kasa na Nananom badu mfiri Nsuatre we ye domane na tese me bo na Nananom badu din a ofuru boso a na no kosen no me bisa o sa adwenti a wa maso enne Nananom badu nana wada Roma unye Nsuatre dihye Nsuatre man unye ho dihye nana suma hinkuro hene yesi ni din de ode no ho belima afram ono soso onye Nsuatre man dihye na soso no nsam no a abeka yensa a omo frɛ me omo ne me kasa ye Nsuatre man ne me kasa ya me so me tie nsam no omo briefu mu di ma me no enko a eba ni nyina no sa mpanifo mienu ahimfo mienu we no mo ena mu kura mu ena mo na nana me frɛ mo na mo kyerɛ ne a esese wodi ade ewo Nsuatre Nananom badu a we ye Dormaahene wo san wo akoro na wo san ye bono regional House of Chief President nana enka empanifo kan sem bi se nka panyini etie mate na wa yedi panyini ohumo nsam so panyini wodi enka empanifo se empanifo kan akasa bebuo bi se panyini dwari wie na nka nsuo asa na nsu we ni die no mpanifo no Nananom adikana a omu dware nsuo ni se nsuo no ensa Nsuatre nsam no a ekone se ne eba oyenene ene menteme ho ase ne ayi akoye court nsam no a ewe Nsuatre man a akoye back and front no ene mpanifo no breaking nsam nya omu kire se
osagifo na Nananom of Nsuatre senya wani munyam ne senya umuduru sitie no nana wona wokura mu ana tonche so nana suma hinkro hene ode ne ho belima afram wona mukura mu mepomache wo empanifo nka panyini de tembia no udo na si baabi a do na besi anka ye kan say asundwie ni ho no nka wo ma asundwie eba ho no nka wo ma nka momu eye adwuma wo ho wo ma ntiase eye adwuma wo ho odokuruwa ano ye no mano nanso sese ni de no ensam a Nsuatre man omode ama akofuna media amono e kire se nananom mu na mukura mu mu na mo kire dishes sese wodi ade ewe Nsuatre man na anyanya bia na mepache osagifo na Nananom a mepache uye otosu mienu uye Dormaahene una usane ye bono regional house of chief president na mepache wo mesrew se yeyi ye kan say yeyi ahiniesem tete amamere na amane to nchen a ye ka aban mu susu a usane wo ye high court high court judge na mepache wo woni momra woni mamamere sa na amamere eti ana ensemu na America no na mesre sa na amamere no etie amamere kire se wotumi firi wukurom ekọ obi kurom se wo na wo kwakosi ho hena ma wo mu ana ezansa na mimi nimpa se mi wagidie se na se ne wotia ne se ne wonimo mrate amamere ase no na asem we se ne ekọ no na mepacho wo enye manu na etira wo mint manu ntimi ntira wo da mintimi fo wanim twitwi fo mo da na mom ade no chia de a emrantie esese yesom na yetene no na mepacho amamere ne amane no etire se obetima firi doma akọ ye kan sen Nsuatre man saase so wona obetima kosi wo hena ma wo mu ana asamu na America no mepacho minim se abademma ene abanyansanfo omo beti mensemu America yi ase ezanse me amito asesi ye no minti bi da se obi betima firi bunu man mu akotamale se oni na ekọ akọkire adishebranti a sese woni na wodi tamale kunya entene sawo ba bia da na ebi susu ntimi si da esanse obi ane na mamere ne na mane na ensam no se ne ekọ no ekọ akire se Nsuatre man traditional no omo nsam omo ka nyina ne se osagifo na Nananom of Nsuatre oni na suma hinkro hene ode ne ho belima afram mu sa hempanifo mienu we no mo na mo ye dey mo na chese sese mo na ayese mo nti ase ni ye mo pe na sese wodi ade ewo ye kan se Nsuatre na no prebe na wom Misrabo obi ntagi obi a obetime wonim Nsuatre mpanimfo ni bi mane obi ntagi emrantie na omunim history no nsam no ewo Nsuatre sesenia ekọ no etene saa na senia ensam no ekọ etene saa na osagifo na Nananom of Nsuatre etene senia mpanimfo no eka ne dia na nane na misusu se no ma ntwaye na misusu se nana ane na nuoma entwa ye afe eno no so achi no so no nana soma hinkro hene sania ye ka no se sa na etie bia nana ane na misusu se mihuru ni se nuoma bi ntwa na sa na amamere no etie esan se soma hinkro entimi nkọ Nsuatre man Nsuatre asa so se omo na ekotire disbranti ese so oni na odi ade ewa Nsuatre atena nkunya asase so asamu we misramu o miminim sa afena amamere eno so ya different amamere a ebade a ane na minim ede se minya obi ma ne bekire mimu esanse meno ekasa nana Nananom of Nsuatre a we Dormaahene domankunya sem nsemse me wobi gu hanom a me obi gu ha ya pake a ye de amamie egu hanom anana hode no kwa wonya nwie unya nwie nana mepacho se ufie ompra ho nwie ya yetim kopra obi kuromu ana ufie fisem nana wontimi nka nwie ya nana mesre wo utimi jawu ukuromu ensem gu ho ekọ obi kurom se wo kwa akoka obi kuromu ensem
ambanifo wakasa bobwe yesi twala so kobo nem tarasuo kobo nem obi kurom wo fete se de enkura wutimi fa nya ukurom enti nana agima badu nana mesre wo in fact me de anidie mu ni ahoblase bibibia mu e de ma na mu nana mesre wadawro mo sansem no se nia ekọ no mpanimfo no aka me o video ha me play video no mebo ema ne de me wi na mabo mema ne de na mema ne de mo follow mu no wo fo ma ne de mo beti masum adi ama bono yakachi bono man yen abonofo yakachi bebre no eya hensem eni na ma politicians no atimenya overtaking enya yen awia ya adwene no ye sakre omawia ye sakre no omawia esanse omo starting na so omo de nsem no omo de ba omo nim sa ahensem o me ba me support o ma watimi ayede watu wahini we me po wacho politicians be ne beti metu wahini bi afiri na kunya so politician ben eno beti metu wahini bi afiri na kunya so na so politicians yi ba omo de sansem no MPP and DC omo de sa strategies no a ene ya me no kasa so okwabono mantamu a ebono mantamu make us politicians for abanya hodo MPP and DC for mo ba so no bien one no watima ye bi pa bi ama bono man mu da isa se die bentia ye focus nyina se metu wo hini wei akunya ne ye media wei na ne dia wei na say enti ye focus entimi nko school adan so ye focus entimi nko ya kwan so ye focus entimi nko se edwana ye nija ye focus entimi nko se ye ni hospital ye fere ayaresabia ye focus entimi nko se ye hia community center ye focus entimi nko se ye hia library na nkora na ko ha kosua de enjitem bia no ahensem ho dede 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 ena mpanimfu yi na motutumtum agu so na politicians yi omo de mo goro kotopre omo ye mo se ne omo pre ebei enkosi da be nananom yesedamo this is the time. Let the bygone be bygone. Nana agima badu doma ehonum na ohweso obi ntimi medi doma asase bibibia mfiri nsem bam enka me amono me mpene se obi asori firi baabi se wo ba se nana agima badu wo ba betu ama this foforo na eba bedi ade abra ebia wo ofiri mfante hini bi anase kuapem hini bi aba se wo ba betu ama ohene foforo bi ode ne sese wodi ade enka me mpene esan se wo mfiri ho enti nana mesrew wo mfiri Nsuatre ade ba ko ne se wo ye bono regional house of chief president bam ebe wabam wo dia obi ana wo mpere no size me ehode emitu chekora ma o mi salutu wo ho na emomu no nuoma bi a ekoso ho anana oni suma hinkro hene ode no ho afram mo ye ne de nana nuoma encha ye nana ne de manka ebe ha me nana ne de mi hunsa na manka bibi be ye me nana ene de mi hunu na so odihye wa brantie mama abontino ma meka ma nana ade no wasoma nya otiwo a ubehunu sa ebia wadwene be ye o say you have power obetima ye bibibia wo bia nana na sese odi aduru Nsuatre o ani e wochira na de aduru mi kuro mu tachiman asam mu ntie ni ye pa sese ya me no kasai me say nana Juma Badu woni Nsuatre woni suma hinkro hene ode no ho afram belima omo na aka bom omu di sa adwuma wo yi o ene omo de akọ Nsuatre man so se Nsuatre man adesie no akunwa ne omo de no omo oji ama obi a omo no mo pe na asem enti wo to na ka wonu tumu a na chese se onya wie Nsuatre se wom afie na aka hen all the way tachiman enti wo chena tachiman yeto wa afie prekope na wa base na kunfi am yo baby waduru sore na we na sese wodi ade enti sore ma ne mra meto aso nana ekoba ni sase wom eni kwase yetena se na mo mesre na masana sere se nana senia ekọ ne nana mesre yi hu firi Nsuatre man sensemu we a regional house of chief president etin kama abusiano omanfa nsemu no mra we bonu nkuro na we bonu nkuro empanifo so wo yiwo nie wansan nie
na yehu nia obewie nia wowie abrewa nkunuma na nanka wodie ne se woni nana suma hinkuro hene enka modie ne se moye neutral bam enka moye neutral nana enka Nsuatrefo ba omo beka omo asem a me yeso se mo secretary mo lawyers na omo na atwere wo bi asem na nia ono so wase ono na ade ne ye ne de so ba afemu wi a na nka nana mo de ato asoniye so na machitonto ni ntonto ne bebo no na nana nka mo yine se nche na nia oye de sebrante ye ne de no na mo akire sa nipa nse mo wo sa nipa si masi untimi ni akunya so refiri hanako mama me se bo no man nana woni mude me da bia me kasa me nka asem ne nyade enko ba bia sese me de ko nana woni mude ene de obi atimi nyi mfiri wo nsam eba school asem se law wo ho ahensem mu se amamere ne amanie mu wo ho enti nana se ne nuoma ekono no nana mesre wo wada roma me kan na me de abasese etene saa nana twa ho nana etene saa se ne Nsuatre man mpanimfo atena nkunya na se traditional omo kano na woni suma hinkuro hene mo ntwe mo ho na omo anyi omo de sebranti a omo na omo hu nse wei na beti mama Nsuatre akona nim ebema Nsuatre afa ne ntoma pa afira ebema Nsuatre bibi pa bia ba Nsuatre na omo de ne ba wodie ne se wote ho omo de ne ba na se afi omo adi ne ho adanse se wei ene so omo ani enti wei na omo de Nsuatre kunya na mano a nana wodi ene so beta na chi na se gazette no o ma gazette no so se ne city e na wa gazette no na wa wie wodi e na wo ho aye de ato bet na se wodi ho momo no wodi ho bekwa wura na ye be bodi no na ene de me tin sa me mpe ebia na obi beti na ni beje wo sa na timi ko Nsuatre ekoka bi na so na me de mi hu ni se no asem we na metima ka se asem no nchiawo enti mama ni die ni ya na nka na twe ho wo de tenase na wani monyam enkosoro wani monyam enkoso mpagya na afi wo munya du enu level bia na no peso mu di wuduru mpato wate ase na wani mahunu obaba so aforo bra so wo se ne city e na nka wo munya du esanse babia aduru no se yenya himfo mu oduru ewo Ghana na munyina mo kabom se ne yewura kotokohene otim tu anamo ko babia yenyi fate na okoko babia no a na mu yedura be ma Ghana meka se politicians no ehu bi beba omo so na nso we de na tam bia no asem bia ba be kwa na adan na aba be krawo asem bia ba be kwa wie ya na se ebeko owu a na de sa asem ne fa wo mfitire na wa ba be bo wo punu mu ansa na asem na kona na eba ne sa eti wani monyam so me asem ameka we ye do mani ba na poma se na di matam a enfa me ho na mahu se wonye na kwafo aduma we na ye no so usuru atam didie usuru se ye de comment be di watema wontimi nye esan se yo nkrofo ni bi wo mo mpe nokore obi su baso obehunu se nipa yo pa asonje why na aso de yakob babia yeku ni pen why na aso de akọ babia yeku ni pen enti asem na da wa me tie amani abra me ka no me se esi wo Nsuatre na se yamfa ya no antumi yanka bi na ye ka ya nutuma ekina ebekwa kosi wo wanji enti se ni si Nsuatre a yenyina ye edin na obi anka bi esi wo wanji a obi anka na nutuma obi anka bi enti se esi wo wanji na so obi anka bi a saa na okina ebekwa kosi wo nsoko enti ane soso no obi anka na nutuma obi anka bi esa se die enti a ojifu obi ani ba bia enti nana seni wo na wo ya meka se buru hafu nyina hemfu ni nyina no wo na wo ya o president no nana ebeya twa ho firi abusia bia ha buru na da ho no kuro bia hensam twa ho firi mu nana ya hu se mampoma na so asie na enye se ntontom ho ahintia asem na meka na mani abre wa be screenshot enfa me ho
Nini omindi will be at him. Now, as I'm the question, it is said to grow. Obia or can occur be a who he. It is all your beer or can occur. Or more over bow or we low down people they will hate you. Now, and then so they me a more akofana ameti here me bununi abrantia. The other time so they jarre me me see and so my term you know I don't care anything. Because osoro any nananom asase ya any asu a omote ehu ahia ne nsuman a atwa ehu ahia no omo hunu se ye omo de hie no omo nana no omo ofase no ode no kura ne na eba enti nana mesro wodi hie ne mepra kopɛ me tuo se afram se osoma ne ba bia I don't have nothing to say member meba na emom na se no kura bi no ma bi nkoya na ma me nka manu ntum esan se body say wom krobeya bono ehine beya bono regional house of chief ni din de say na wudi aba de hye and benefo se fruntum wo sane ma batabia etitem bia na nei wo asem bia nkese se ye ni monyam no wo de no eba etani to aninguase etani to aninguase enti wanyo na najima badu wanyo na nasuma hinkro hene asamba ya kuro no amu koso no na sa kuro no omo na etire ne o na kamo suduru se na nei ye besra wo se sa aninguase mtoma no mumie no monworongu na mo fa no nyam mtoma mfira mama mumunye du te so kotoko here Islamo mama mumunye duru se kotoko here asam no nkramo amamo masam ne de ani a na so mo de empanifo ya mabobo mudin no asam no se be kramo enkramo mu ankasa mo noke asam no ne do mo kobo asam no ne prim kokoko hwanya yaba Yesramo baby aduro no nana mo ntwe mo ho na youth na ye ba no no mani bi ho ya ni nye ho what ensam no mu ye pa ensam ni bi ho ya ni nye ho ye mpe esan se nana me no me kan se si yi obi wa se ni buofu saa waso ye bunu ni na won kontokwa ma abonofo waso ye bunu ni na won support abonofo e disene na dwene no na adwene ahoma na ewo mu ni kebu so na ewo na adwene mu no ni ane de no ate no na wo hunu no kora obi dwane no kora ho akọ ngontompo but me amono akofona media aduro bi anka dem bam no kora ne bam nka na nanom ebo me ma me ba abonte ne beka no me ntimi ko hwinta no nkontompo achida me nye esanse esese ahiniye emu yedu nananom ahiniye nya ahiniye kitwa asase we so no ahiniye no kita mo nya ahiniye kitwa enti sese ya me ne mo kasa Nsuatre for say nana agema badu mo twa mo ho enfiri o mo nsanse mu o mo nsam o mo di aba no abusiafo asem bia won se da bia ya kasa so me say wo ye Dormaahene na so odo nana agema badu a asem bi koso se ya tenase odi tenase na ye wa analysis no je na tetia na bisa se aden na emfiri kuro se so na so ehon nsem no na na agi abo ne bo die be na onyani wo mu eno ya ade a ma bibi nya de mausunsum nka enka bibi nchiro let us spirit to speak to you filosunsum na ne nkasa ente sa so a fira nananom obetima ko gina baabi ewuram baabi edua bi ho na odo ho atwe na so nananom ede na ekoso nananom nti yewura o deserve say asama enya ne de no okosom na wo kan na hwenu o ma bi a mframa bi e be fa wasum na mframa no mu no wo bete eni bi enamu a e kasa kiro enye se ne nananom no mo pe no eni di ti se nananom bo mpa ya o mo se twere ya mpa nkwa me eni asase ya twere ya mpa nkwa me ye kire wonsa na ye ma wonsa asase ya nkronyafra ensumane asuo amoni motia na ya bobobodi panyine dembibe debe na yakeka mo nkwaso mo maje nsanom ene ye frem se mo mra meji na ye cheti gina pa apaye ye ni amanne ye no
na emom nipa boni ni awon pese nuoma be koye onpe asomdwe na onpe enkamomu wonpe kroye ne entiase no na namonto no fona se mutu no fona wantie a monto nsanfre no no mo de san go apiaw chiwa hunti na nanom no omo nipa boni ni a onpe kroye no na opese kuro ne bono ye go nsagu ne so kase se nipa ne de ontena onkonkotra na asamado nipa boni ni nipa papa ntena nti nananoma paye mu yi a eye tie ni yie afedie be na akwakọ basa nana mu amugu nsa na mo kire amamere ne amane na munnim tete akwantempo no sanya etie asuma ne asuo ene nuoma ekoso nkunya tuntum ene nkunya ya kikire nkunya doma ene nuoma ekeka ho na nanna munnim sade ne sese mokomu bi na mu kom repato what me ase but no man say ya aircon no ene nipa mpe nokure na nipa nya adwene say ye ka nokure ya seremo ani de na hobrase kwan so ensu atrefo ma won kama no ntum esan say me amemeti hai se ensu atrebo a me mfiri nsu atre me firi tachiman na mmom se eba ebeka se bonu kuro sei so akwa si so ensu atre man akwa si so ama sese ye kasa nipa be sese na awuo aningwasere bi be ka bono man nyina eti ani de na obrase kwan so e ye nananom a mo hia sondue no yesere mo moma abusua no onwo ankasa nyi o mo dihia o mo pe na se nana o mo de dihia ne ba na o mo di ne ho adanse o mo so o mo ya amamre ne amane nyina yie no nana wo de ne se ne din be ko bono hafo e kan se bono regional House of Chief President Ubukumu afeno ma gazette no so won se na city e na mudi ni dia kwa aban mu na ma aban ade na tum se wei ene wo ye wo hene na ma wo hia sondwe na wo hia wo yene na wo hia basabasa na wo hia se okon ensi wo bono man mu yesra mo mama ye hwe ne yesi wo sampa ene ya me no kasa sampa de yare de akura de yero ene ho no bucket na me sake kan egu ho omuzi mi ntie tia break egu ho enche bia ebe maso hirim na ye de ba enti na mesro ani de na wo bla se kwan so mama ye hwe na bon man fa ntoma mpa mfra na ye nya se asante koso na ha ye nua na maboro fo bi no mo na asante koso ni ntino na ma ye trance ye de asante eto otan mu what is asante kuro bi ye se ye ko ahensem ho ni nyina beko kotwa kotokohini fie kotokohini de amamere na amania ne saa ye de man o history ne saa prekopa me kan na nse ma me bia o hima bia wadi akunya 20 something years sana akunya ne nyane de amane wade ne ofase so abeden ni nya be ma bedi wo hene sana akunya ne nyane de kikiri kopie kotokohini fie no ye tu o hima no oba na wo denden ye tu no mama yemfa nokure mu bono man ye hemfo ye fremo ani de na hoblase kwan so babia mere na duru no mama yemfa me se mama mfa enso nyina manu mu nkasa we ye madamfo we na me ne ko school we de ti se mama yemfa nokure emu bono man na bono man fa ne ntoma pamfira ye fremo babia no na duru no enough is enough e de na ekoswe no ma ekoso no no den eti samu de maya madun se mo nka yeah eti aye beka mati asiye yeah eti aye beka abusa ho me bo ensem na go on in fact anu oden ya eti ye besira na yasana sere mu biem se ensem ni bi wona se de ba na ye ka mamo nyama jo se bia o we de na ebia we de wotan we na we de ebia o se obi achi dabi mo me fa nokura ne nto ho na ye ma nokura ne nya den ye ma nokura no nante ma nokura ni mo nyamra nokura mu ye besira mo na ye ma ni mo nyamra nokura mu na no ma no in fact eduru ba bia ha adwen ye nananom eduru ba bia nsam no ha adwen se ne no ma ekoso no eni kwasa sa na ekọ
nanso so no obi a na dwe se ontimi nka no kore enkyere bono ye mpanimfo ye hemfo no we no amebo no eno no ya ade a che se omo mpanimfo no nsem no e wo fom omo kasa no wo fom sene no ma ekoso no ano odene ye besere mo ye mpanimfo no nsem ni bi wona se ye de ba ma mo nya ma adwere se bi a ye kan se ebia ya no na edene wo mo so da bi ya no ntimi nya edene wo mo so na mmom ye besere se anidie na ho blase kwan so mo ma nokore anya adwuma ye sere mo ma nokore no anya adwuma me ne o kasai no Nsuatre enye doma aduro bi anka den mum yentie Dormaahene fara ko di mu fom ahim bi an fara ko di mu fom na ye na enya na gazette no fam ne mai esa se komuni na challenge se na ye hye ya twan mabu eye ku yi se de mabu mebu ko to de wa ahimfie a no mo pacho bi su netsen na che se wo hia ye na he na fa ko se on fa ne na himie no on oh info no say ye so Nsuatre semubia onyi e ma Nsuatre fara ntuma contract ye hia fa hie eno ntina na he na fra ye o pe ya ya timani mu pass ni ya Nsuatre semubia onyi e ma Nsuatre fara ntuma contract ye hia fa hie eno ntina na he na fra ye o pe na he na fra fom ahim bi an fara ko dem fom na ye na enya na gazette no fam ne mai esa se komuni na challenge se na ye hye ya twan mabu eye ku yi se de mabu be ku ko to de wa ahimfie a no mo pacho di su netsen na che se wo hia ye na he na fra ko se on fa ne na he ni no oni so on mani ko no fa to apanye de efla ets info no se ye so ko Nsuatre semubia onyi e ma Nsuatre fara ntuma contract ye hia fa hie eno ntina na he na fra ye o pe ya Nsuatre man for na ekasa no o Nsuatre man omo di chop person na Nadwuma Badu yesra fa no magu form but Nsuatre so nya na Nadwuma Badu e dey be ntina ma omo kasa se na mfa ne no magu form e dey ntia nti onkaya konwa no ho bi onya de hia odi ye konwa no bi a oyejie tinsra no first no e matadisi pa onso ni ya me no jai o church ne ye kanyina mese aso ebe ba promesa na asika ensa o Sakine and any problem here. Okay, here and a man for 80 Bruno Posso. Bruno Davacha. I have some said, here, best, maybe I so proud. I didn't know if someone say it is now proud. It's Ramopa. Maybe I am such as here. It's an idiot house. On fan na yenye na tutu enye maya na yufu no e mo ko re e ma bi an ko so ko say you na say yesra na no ele nsa wo so bia na ko asemwe onye ni se fi yesra no onye fi na yenye na yufu no e fa ne ko mantra na yese ni chi atrete it's recent. Ene die kuro no esei enam ahensem nti enti ohene bia ne nsa hyase a ota akira ama Nsuatre esei no ene utie emampanimfo ne nsem a omode begu ho no a kuromu ni nyina mrante ne mbeba ni nyina di mirika de nkotodwe ena akogogu ahemfie se omo sre
omu hia se asondwe eba wo Nsuatre omu hia se asondwe eba omu hia se omunya ahoto omu hia se empumtuo eba eni ntino ene na ma emampa nifo ne odi kan kasa ye no one ne dia odi kan se Nana Adwuma Badu yesro fa bibia gu fom Nana fa bibia gu fom na me ade a mente me ho aso ne se Nsuatre ene doma emo adena Nana emu na wo sese ne yebodi ese Nana twe ho ewa hensemu no mu ewo Nsuatre hensemu na fa wo ma gu fom na afi akwakoye se ye pa wo che se Nana twe ho siri mu mo se na asem ni sitie na che se bibi wo ho mo hunu se ema no atra se hunu se dabi Nsuatre ye ni asundwe ye ni nyina so no efiri Nana Adwuma Badu ene soma hinkuro hene wo emema ne dia no omo voice no wo fom eti mi bo a mo nte ka mo bete nsem nka mo bete nsem a omo dia be gu abonten a che se soma hinkuro ene che se nsem na ekoso no daben daben na bono no mesramo ehemfo no a moya mo adu se kuro bi a wo bono se asem bi ba na se emfa mo ho a because of some na mo yam paninfo bono mai mu nti no mo na mo so mo koje se mo na mo ko enti ma me ka se mi a me meti anu ma me ye bono tachimani no asem nti wo wanchi matachimahene enso obi nsa se we I or fighting ti no mo mfa ma no abra wonye de hye. So what you see because amamira ni amaniye no ye tresi o se akunya to na se ye predise brand ye anase oyo oba na se ye pre abeba wa ye de ni besi aheman kunya so a eye hisro ye fa afi na ye ba be kire we na firi so we na ba ye we na ye se dabi we wedi bi enye we ye kofa ni firi ba bi se na ba ye we mo be som yen but ye sense o mo tena fi ha o mo tena ha wo ye ni nti no so wo hu afi na ho na wo be hu se ne ye kan se amamere no se ne ye tie ahwa na ye be ka abakosem no mo wo hu se ne abakosem no se ne ye tie eritu ba hu se ne wo support no ye be wura mu no na abakosem no ene amamere no ene amade ne kire se wodi bia enyeye na adia ba ko no se ne ye wodi bia enyeye no na wa ye tintintin nti se mempene na so kusie so obedane ahwe a ne yire be firi no ho se ne dia ne de empa no to da na nanom yesra mo na nanom de nka asem bi basi a na ye kasa na nasimasi ena asem ne hye ne nsa na ye bodi akasa na nasimasi asem we hye ne nsa ne de na nanom be ka nokore na nasimasi nko ada fa bo se na koro ni nyina boje so na nasimasi nko ada na nasimasi nko ada ye ginidi eti se se Nana Adwuma Badu ne Nana soma hinkuro hene mesere wo asem be ne betimasi bunu nkuro ni bi so a yeti mudin a ombeji mu adi na mo ya lusu gidie trust no a ye kasa gidie no mo ya ma anhwe ye bedru ba bi no nipa anyimu ni o anhwe ya wa kasa ukrom kwa doma no a wudi wom so no anhwe beto mire bi no maburu no anyiwu ni afa bedru ba bi anhwe maburu ba so retia wa ka kire o se ni esese Nana wo ye ma Dormaahene no Nana wonye edese nkrofo enkuro so hinstem na wudi akire na kwa no se kata de so na kwa bia obi de so Nana mesire wo wan kasa wo sere no pro nti bomode na ho ukuro mu no hwe na manka ukuro mu no nuoma empeja nuoma ensesa Nana soma hinkuro hine yesire wo na nsa ususu nkuro fo de baya omo chese wa himfie kura no enyede ensani afedie be na akwakoba se kura nsem besi so emfa mo ho no Nana ewom se mo ye mpanimfo na so nka ba bia de se modi ko no ayese mo maso akoba bia akoyese mo ya akoyese wo hina obi antimi ntumofo sana se akoye akoyese obi antumofo ma obi anka mo asem ni aba mumu se mo beye no eno ana mo beye na so Nana yesire mo eba ne saa emrante ne meba awa no eba ne saa mo ho abufo be kwa kwhye omumu obo so obetwam obo so na abrante pa ojana ni buafu obenya nka uhinti ya bo from no na nka won sore na hoto aba eriti Nana se ne noma ekọ no yesire mo Nana Adwuma Badu ne Nana soma hinkuro hene yesire mo ebeya aduro bi anka dem bram munyai
so what you say na nka ma ye de matwe mo ho afiri ye kan say Nsuatre ensensem ho Nsuatre man ahensem montwe mo ho mfirim se de medi kan ya no na mo hwehwe sa asondwe ebeba wo bonoman mu mo hwehwe sa asondwe ebeba wo bonoman mu se wo hiri bi hiri buru hiri bi hiri oburu bia one ne nka obi a woni one ne yebe one ne ka in the name of say asem no ba monti mu nka ne ewo mo nkire wo mo etubo sa abusia na nka mo no abusia kuruwa no omo no asondwe kuruwa no afebo se na basa ba nti so twese ka se wo kum nwia na emfa no because na nase masita na chi we so ta we yachi na mo bunu mai mu yesrebo anhwe ye beduru ma bi no ana se anhwe ye beduru ma bi no youth no ye be sere be tim so atua ni ebe ka kire mu nyina se baby aduru no mo pe baby na mo ntena because ye hunu se mo nya mo adwene se aban bi obeba so no mo ma aban na hunu se no ma ye hianie na tambia mo de ma hensem kurei dia hensem na ma kurei ayese yo na so na ye mo a na so no me se na eye mo a ai na ye kurei school dan nim ayade sabia kurei bi ni ha hwese ne kurei yesi atebe ye ni post office kura wa ha yeni library nana ujaya hensem a nka ukuro nka ye be si school dan papa ujaya hensem nka mo akwan no a eda office tititintiri din no a akwan no chese aye futukwan ya da ho abepem sa bi no aban bi aduru so na watam ko no nana se mujaya hensem ena muja ntokwa ne nkunya ko ho asem a nana nka amampa nifo ne ba nka sabri ka meka se kuro bia no aye kota krobia kwan aye kota enka krobia kom enka school adan kwala de ko school dan mu a omo be sua de am omo ho atomo na so me no kasa okopunu man mu sesi a me kurom mi wo sa video no da ho enna me hwedi na me yora ho a kire se empanimfo no ntimi anye lolo kwan yo na no ada Dormaahene mahama ba ye na wa contractor no wa mani sika se 6 months wonye se eye na ye hemfo no aye o ma adwen se dabi o mo ne se o mo kasa e kire mampanyi se hey wura se ye beto aba ma wa di se ne hie ne ye kuroi mu wa nya man si ina mo gai ahensem ntokwasem se mo ko support we na we prepare we ya na nka kuro ne be fa ntoma pa afira eti o konfoboni o so man be se no sa o konfo no wote o man ni mu bi eti wo hina moya wanjune se mo de moya wanjune se mo mpe asondie wo bona hafo no mo te bona hafo ha bi o eti se mo ko ta obi eti man tokwasi na ye prepare bi no ye kunkum bi no mu a afi hwan mo na mo baba be di wo mo so hwan mo na mo de wo be sha mo be afahye ama mo aba be kaso na wo nkwa so yesra mo mo matan na ne mo ye sese beduru ba bi no mo bo hu sa afero bunu no emu beche ye ya aburufo na nkase no ye mu beche eti se me ana wo na najuma badu wo ma ye beji makunya firi ni nsem ana wo sa no ko support obi so ye di na kunya firi ni nsem a we will go to alliance ye ni wo mo no ye be ka bom ni ya sora ba betia mo because ye be ba ne se kakai asamuna America na hope say abadwe ma na banya sa 40 ensemuna America na se pa no enye se dam na mabo because no man na najima badu no suma hinkuro hene omotuwa omo ye no kura ye Nsuatre enye mukuro maka mesena sisu biem kura ye Nsuatre enye mukuro na so afada na ehemfo mpanifo mieno mumu oduru a esese nka moye den mo frese dabi ade na ekoso no yempe na mu na sesero makwa ko hye obi echi aka se mo betwe na mama magie akunya na ma adehia magie fi adehia ni nsem edi amania enya ne de mi wo reference bebrameti mi de ameba enti na no susu se eba nsa adehia ni hunu mu a mo susu se omudu obo na ni de eba mamo ombeka to se mu firi honko because mu hia se ye be koto atia mo ombe hu se mu ye gudifo fine evening Ajia Roya.
so I say the city here ombe hu say muti mo odene ombe say munya nokwafo ombe hu say munya obi a muhia nka momu na momu no muye mpapa mu ni enyi mu ahemfo asema me kan obi gina so ni bu afu rough abrante we minya no a obi gina ho ni bu afu pa obi bu afu pa abrante we minya no a juma mi di beti no me hwa try mama ye fa nokore en ma ye hemfo no na ye ma ye mpanimfo ni hunu se nuoma na ekoso ye support wo mo asem na America no me say Nananom Badu o manokore atototo bibibia na soma hinkro hine manokore na nuoma bi atototo bibibia mo ba hu so mu animonyam no ebekoso animonyam ne bekoso na nso so no sampanimfo nya o madwene se o mo masondua babo no man mu asem wanti me ka me nto sabi asem wanti me ka me nto sabi Nana Misro, ready a moment soon, Gemra. Come on, Bibi Yame, the whole Irami, a gentleman so good, so as some mechanical quality and penny for. I didn't must be a so life for no Omudi Matano, Mudi Matano, Mudi Hofero, near a genius, a woman of Kranyajuma. And yes, no more, Nana Wako school. We are a P High Court judge. Ena sumahin kroso sono sumahin ko he no sono won soso no mu odura won soso no ye yiwa mampanyin mu na mutu no fo eti sa wo de mo me hade enka ni monyam na da nka bono mamu enka mu mie no kura no enka mo mutu mu tene bono ema bono ani monyam no kwosoro na so ye se ayati anu mi wonya kasa ye bono na ye bisa bono kuro be nso na ofiri obo se na bono kuro be nso na ofiri musuo mo na wuti anyeye atwanso na eja ho akọ minya ba bia bunu ni bia miribo ni midi nkomo ose okojo nkuo bi platform bi okojo ye no atire o mu hu so ye bunu ni no ade chi o so ne ye na afiri mu o mu hu so ye domani no sister ni se bra ade chi ne ye mi afiri mu because o ye domani mo mu se na ade ni city e me se course ya eba no sister ne se o se bra majum o se na juma na wo ye no enti nanka oni de ohia so ode ne ho akodon wo mo obetua ni deals ni bibia obetua na we ba na obebisaro we ba na one no na na o pen ho ase o kokan se me firi do ofiri do ma o se ade chie na o mayi na o mayi afiri group no mu what you say ana friend me no say bra me koka so ye doma o say bra me kan say me ye doma ni pe ade achi ya na ye yi me free group no mu mi jina phone so di na me bisa ne say oni me reason o say bra me nim nya fe na oba be kan so woni bonim na me say sister na say wo so di nka no say bra me di coming na so no owura group no mu a o kan so ye domani no ade tie no o mayi na si from why because mpanimfo say ni oto bo kotera no ho nya na hise ni ogira ntan se wani di no ko woni bu otu o wani di no eti ye sister no me ye life o debia me ye life a o ti me be fashion na wo ko o pemasem o respect me so me penasem me so me respect no o se bra aye me ya na mse anya he na from tun wo sana mabatatwen so sana de ni city e enti se sie ya ye kasa me ne mama ne be da bia me ka o me se da bia me ka me ye bru ni batachimani bai na ye nyanum bi ni mo enim se bono no yo mu different we free wanti we free hey we you say we free nkransa we free kentampo we free ha we free japekrom we free atuina we free sokko we wahanu we yes no mu ni say ye nyina no na Nananom Badu ni oma o ye ni dede no ye nyina ye hene na me say kai asesa me sore enti me kasa
wonya wo se mekasa wie na ma body se tachimani abrantie kumfia me woto so nan ne wo fase ne me ye de tano nso ne dwa ne me bram amono nie na wo hunu sa ampa abusafo mire du so mo me yanka no kure enkyere me da bia me kasa me maame no wo ye me maame na wo ye no ma ensem fata kire wabi me ba be dia dance atiawo yes mama yama nokure no nokure munyadu enti dia be de ba ya nana mesre wo nana de mabadu ne suban yinkuro hene e dia be na ba ya nsuatre hensem mo mfa ho mo ye mpanimfo esese nka mo tenase nanka afei no mo hwehwe mo huru se asem e da hoyi no da bi wo ye pemu a wo nye de hye na na woni mama mere ehemfo mienu mo ni mama mere ye pemu a wo wo sa abra to ofiri akọ wo nye de hye ade hye mo nkonko fa mo ayimra na fe mu ya na ka ma de mata ni abusuan de na banati na mo gazette no so se na city e na mo gazette no na afi no ni din akọ aban book mo cheso wo ye wo he ene meba ne mrante ne suma ye kan se Nsuatre omode chopper akogu se Nananom yesremo ye hia nkamomu Nananom yesremo Nananom ye ninje nananti kanokora se wo yesa no mo nyina na wokotena wa himfie na nanasa wotena table ho na se wudidi na se ohunu se no ma bi se na ekoso Nsuatre nananti wani reje anana na ne ye wo hobby asamini o nana ye hobby ana mesre bi saw munyi me ano asembe na ekosuwe edi na ya ba akofra media eti ye sere ya sana sere se Ghana no se politicians o mo ho be kire wo mo a na ehemfo no mo hu se dabi o mo yusu no the party ya make kasa na me hunu say obi di comment abegu ho no mo NDC and MPP NDC and yes of course because o mo hunu say ehemfo no we were MPP we were NDC eti sa na sese ekoba Nananom yesremo me metanya enya me na metran kasa na nasi masi me medi obi atem senia emrante ne meba bi no mudidididi mpanimfo ne hemfo na atem da bi na mom nokore no utu mu tanana me ma nokore na bebo mopono mu me program na me ye no obi na obetimi aka kire me say amono ye sponsor no ye tia ne ka enti won kome oboa na mom no nokore no ana enam kwan so na nokore no na epuba enti esremo eya mama sa no ma no ekoso no enyai esese muni mama mere ni mama ne ye yi no susu to nchen a ye ka se law a muni mu law a ye ka no mra makoko school tumayi nko hero wako school enti e fra doctor odene ho belima afram ena nanaji mambadu susu no wako school eniti no upon all Bono Regional House of Chief President Netino, we are a P High Court judge. Come on. Now, so no mabia any send no chromo man no could be no ISS say no more just me who need assess a maker. A dear man, I course way. Ani na bunu be ko na chi bunu be ko so aye bunu dada no saa ye huru se bunu no se bunu emra na bunu ne mra na ye akono eti ye se e be ko akoba ni se ya afi bo hu se obi gina ba bi na nya ka se ye bunu ni pe na waka che se we mu de ono wo munam a moja nko moja ne wo mutim uye obepira uye obekum du bo hu se o kan saa na nipa obi e dwane fira bunu fo ne ye ho obi e be dwane firi ye ho because of say ye mpanimfo no mudi kan no mudi say o ye munku no o ye mumpira no enko ba bia enti e ba ne sa no a wo ko obi nchen a na wa frɛ no ye bunu ni hwedi obepira wo because you see ni wa ye bi pe no ka so obetimi aya ye nyi na tinye
etu bo unse na nipa no obi a ogina nche be ka so hwe o ye bunu ni o two wei obekun omudi oye wofo obekun sesi a obekun nana hey sadin ne yempe sadin no hey we ye bunu ni o wode oye obedi watema di ukuro mo hina tem obedi di ukuro mo hina nyina tem omunya huru omo na ye omudidi santehene otumfo se tutu omo na ye omudidi na tem no atu bo so ko baby afi bo se na udu hu sie because of say nuoma no amaye no aba bedi e nachi enti se o kanu ukotwere nwoma no mu a kwadwe mu a o se na ye nananom aye bone na omu ni ho na ye no mu na ye tia ho aka eti nana mo ba betwa kwan bi ato ma enye kwampa na de ye me ya ne se emeba ne mrantie bi no mugu media no so se mutim ka no kore kire empanimfo no omo so ba no mo ba bedidi atem omo ba no mo ba bedidi atem se no mo pe no omo ko emre bi be ba afebo se ebe se afi wuduru ba bi a wudu hu besie mi na metuwa mintimi fa me hu nsie biem what you say me say me na metuwa mintimi fa me hu nsie obi be bi sasa de ntia mintimi fa me hu nsie niema mintimi fa me hu nsie se no me din no manima ba be ya ayi from public a dabonten ayi figure so se na de ni city eti se musuo mo na me pe me ho asem kan asem bi na man kan yi a avemo se bi na program bi ikoso mi pie ho a bo na ekura matade mu kuko nyawunie avemo se before say ye beje me no na ya bu manum nyina no mehunu nyina moja na mafuna chia na mo wo kasa ni ya uduru ba bi a bo se na o chese udu hu sie na ye twe ba se bra a mo abra o kano kure eti mi bi sasa aburufo no amoba ye na moba mo bedi dimpanimfo mo bedi yewura opem so atem ene wo kan all because of say mo support suma hinkuro hene mo support Nana Dimabadu na moba mo bedi atem no eti mi ba so program kese bi pa ba na se eyade se mo oboa odu hu besie utie me wa utie mu no wasum odu hu besie because wunim se ho de wo na wo ko no jape kuromfo se keneke kianeke ani ye dabo ntu be jani so what you see and then na me Facebook ko don cancel the win o si ni padon do mo ko stadium twini do na sentimi anko e dey dia wandimi anko o loko dem mo wandimi anko eya mo me nya de hoti o na se betima ya de hoti a anye ne ye mpanimfo no na so man yinkro hene na Nana Dimabadu yesremu o madawo ma muntwa kwampa ento ho na ye aye ba no a ye ba no ye no ma mrantie no meba no aye ba no yetimi aba da fa so muntwa no kure ento ho mumma no kure kwan enna ho mamun chire mamunya ade eye oyene ede mpapai mu ede basabasa no mumfa no kure no ento he mamunya ade we na mo ye no amamere na amane Nananom of Nsuatre eti nsam no a koso no ewo Nsuatre no na nanti me pache o se empanifo ye omani abra se omasi ohina se Nsuatre mfa ne ntoma mpa mfrai na nanti susu se sa ohini ya se obai etu susu se ehemfu nyina mu hia na se sa ohini ne hinu ohunu mu a wode anigye ne mo behia oboa obeye very extremely careful because ohunu so we di agoro mo de ahwe a mo bodwa kona mo fra na wo ma because obehunu se Nsuatre mo sampanifo mienu no mo ni Nsuatre man Nsuatre him mo ne nka mo de wotan aba beto me pisera mo sa bridge no mo nko so no
Adie ye me nwanwa sa asante ye ne bono ye pe bono ne asante ye pe bono ne mfante ye pe bono ne frafra ye pe ye ne ye nyina ye all futufra ye baako na so ayesese ye mpaninfo ba bia ye fira ye ba no bono na najimambadu ene hemfo no bi no ayesese no ayesese sonsona wonama asase ase ayese wodidi asase nase na mo hwe ni yo na mrante na ya ba na ye no ye mpene sa o ye bono ni no so wani ti na najimambadi ho a ka no kwansa na ade we die enkaye na ukodoma ye wo binum a omo ade ne ha wo mo etete wo mo mi wo video bi wo ha me ba ye mi wo video bi wo me ba ye sa video no ene yenya burochire ha no mo no yenya burochire omo mugu ha no omo ne aburofo nante seso musua adepa no omo so nsem hunu ne tete nkurasesam ne tete kwa no a tete kwa tete kwa afo no tete kwa nko a midi hima ye mpene ye de ye hene beba ye de se beba ogen eya monko jira onye sa no ma no mo so afo ni bia so mo nya de hye Musa for the Amunya this year, and to Bahunobia, or Bahunobia, the minimum be a train to say, Funri. Here, in him, and a me say, none yet in Abano. Area and one wine, because yes, was he, Yanumwe, one wine. One wine. Eh, some more study, Amunya study. Se mobile study amunya study ye mpani fo ne ya de na anya mo me yen ka no kore mfa nkyere omo pempen na sini pen ka ana mo se mo ka no kore no a ba bia mo sisi mo adan na si no omo de excavator be kwa kodwira gu duro bi anga de mo obi antimi nya hwe obi antimi nya mo hwe won ka no kore ne nkyere ye mpani fo ye himfo no na were mu ehu hia Nsuatre agense we hu hia ye hia school adan na nsa ya branch bi ba ye oba be ye video tu ho no nsema na branch e ne ka no ye Dormaahene ya branch na so wow so very sensible guy but ye mena na du no ye sremu etu kase asantenia branch e be na asantenia be ba ho be ene betima sora be gina bontina kase kotokohene nyaade bi a wonya mfanso bi a wono so da enti na hinie no guso a ekosoro no na hinie be kosoro because ye no ye me ya dure say ye hwe wo bi asua no na ya peke no ma papa bi na ye de akoboa na so no ya ma ye so ye de na akwani mu the tembia ye tentete kwase mu mu san tete kwase mu ena oye kunu mrantie bi gumi oye kunu obi anfa yetimi kase kunu no to twene nipa nya abo na ye kunu wo ye kum nipa no to twene na ya na odi aba no kunu na make an intimiza matamfo be doso na kura me dey ba nti me nimza me ho be ye bi ni mahi na to bi ni so be domi esan se mentena se ma o chena ebeka wo ye die ni a me ye bunu ni ane me ba ni ntimi ma nware no because mo nye enche na mukum nipa me chirem me ka bunu no a na ma chese me firi bunu tachi man na ma chirem no o se dabi we mu die dabi o mo ntisa ntu de o so se wo no die no wo bana se mo be ye oya kunu oya mommo no oya munyese ya ye kan fu dia fo na ye kan fu wachacha wuni matopa to a wuni matopa etonsen aboy fe na kokono ati asiye eti esre momma san wo ma na ekoso no momma nuoma ensesa wo bono na bono fa ne ntoma pa mfira bidin de amoro ba kope misro uko Facebook wa me no kasa e obetimi adjoin me Facebook wa e live e wo Facebook ena so ba TikTok wa akofuna media
But home models or Obeko YouTube, Oko YouTube, a Akofuna Media, subscribe mommy. Subscribe mommy, Mr. Not notification bell, no what turning it on at the amame. I feel now the comment about the Gua say, what their mom share Emma Akofuna Media. At the same time, no, so also no call YouTube, Akobin TV, and also so no, Mr. Subscribe mommy. Now we have notification bell, no what turning on at the amam. Akobin TV, celebrities, politicians, and seminar yedi echo. Yes, Ramomwa, na yonko yanim. Na haye nyatem didie. Akofuna Media etete amamera ne amane ahensem. Nuoma na enko ye hemfono a omofira ntoma na so nkontompo na hye omoboto mu no. Yede ensa tum ne yayi nkontompo na to atwene. Na yede nokore no e de ama wo mo. Enyatem, yendi panyini bi atem wa ha. Yedu obuo edi ma yempanimfo nyina. Yesira momomwa na Akofuna Media ene Akobin TV no yankwa yanim. Na no me comment mu no obi ma me comment say ade na me nkasa mfa sunyan. Mesira se sunyan de no obi amfa ntage me se na koso sunyan a ebe ye de nse me ye de mia no na ebia na ewo na nananom ayemadom na prekope na abeto mi mudi a ene de metimi a breaking it down. Ena so wani ji adwuma na me ye no ho soso de a ane ye no so betimi atage me amono ana Akofuna say ni odi video so no mame na wawie metena se for the me hwa 3 days me hunu se ne yetie me wurawura mu na afie me de kuro no ana se ukuro mu ho nsem a eha wo no me de beba beto na ma breaki na me de amawo yesere mo momwa madwuma de no entimi nye de enye easy emfa emayen wo de o tag na aka se amono ana Akofuna videos ni bibibia ni me de send wa ukọ mi videos ni twagu nyina no me number da se obetimi afa oni me kasa na momo no o frɛ me na wo hade wo number no number memfa na no obi frɛ me bisa nipa be frɛ me no na wa hade number no mantimi amfa because wa hade wo number o frɛ me se me nya de ane na kyesa asɛm na wo de ba no na entwa yie so on say the city here enti yesra mo Akofuna Media ye tentene ye hemfo no because empanimfo no nimpanimfo so ne wo twasa no onim se na ti ayeden achia ye ni atem wa ha na mmom no esese ye ma ye mpanimfo no hunu di wukuro mu asem na obi susu ni ni kuro mu asem ma wa hensem enye akono na ma wa hensem enye fe ene na ye hwehwe so on see the city here na yesra mo se ye mpanimfo no de tete amamere ne amane ye de beba braguo ene se ne yesi guru bra ne ene se ne afahye kuro bia wo na afahye eno ho dwumadie odi ba ye beba oye dagomba ni oye frafrani oye dagati ni oye sesala ni oye mampurusi ni oye lobi hi na wufire odi ye wonyafa Akofuna Media ye normal no na otire se nuoma se na ekoso wa ha nuoma se na ekoso wa ha odi videos no bibibia ye kasa for evidence odi mayanya afebo hunse na Akofuna Media ye be ye adwuma no e de ama e be mamba ni fonto mo hunu video mo se eh ade na akwakoto abontunu yo omo be sesa omo adwene na afie no kuro no afa ne ntoma pa afira ye hemfo yesra mo ma mo nkohye politicians no ati esanse ahensem any politics e boy bra enti yesra mo ma ya hensem no enye akono na mo ma ya hensem no emumra nyam na yentimi nko yanim midin de amono ba kope bruni abrante bram kachimani de hye kunfi ame ofase ne me aduro bia enka demo me watitafo bebre be boso hema na mi nshirawo ene adofo a abire na abire bia Akofuna Media mugina yachi na ni dwumadi ye de bremo no eye mo fe na mo frɛ ye so mutu ye nfo e wo back door ye di kana ka se ebinim abeye bi na se omodi mu hwamo a me amono mama ha se me bedu obi hwamo mama ha se me begigi obi akodwa ne ensubrani ma hyebo se ne nananom be nante me de ane ene dabi na beye adwuma eye nokore ena me de beba me mfa nkontompo emfa ma obi emma ohawo ne amane ensi ewo adofo ntem enti wo de asem me breme a fa nokore ewom fa breme Akobin eye politics Akobin eye celebrities Akobin ye asofofo no nuoma bi e ekoso so obi intimidate obi a Akobin
ɛhɔ dwumadi no saa na yɛyɛ woyɛ program bi na wopɛ sɛ ɛmmra mɛfa ne live ɛmfa ma wo a akomen ne akofena yɛwɔ studio kɛseɛ ɛwɔ Ghana a yɛmikita team a ɔmo yɛ saa adwuma no nyinaa ɛno so no wobɛtumi abɔ me dɔɔ mu yɛbɛfa na yɛne wadi nkɔmmɔ na dwumadie biara no ayɛ fɛfɛɛfɛ akofena media the great edomo sɛnea medɔm no ɔbɔ adeɛ nka mo ho me wura kɔtɔkɔhene nana nyankwada wɔn kwa so Ghana hemfo nyinaa ene Ghana mpanimfo nyinaa yɛkyia obi bia